anuanu ne adofo a ye hye mu sabre fraunia na adofo num say ebraso a ye the world without end program no eba sabre ye bede Awurade ase ni ato safra janyankopɔ osoro asase ro adenya so tumfo ye gya wo soro Awurade wodi hunti wa hene mrade opanya wasase so sɛ ne to wo soro ma ye wo de aduane ne na fa aka kyɛ so no de kyɛ de ka fa ye nkoso hwemu ye mfiri bɔne mu no soro hene ni ahode ne anuonyam ye odi da amen yo enne adwuma Awurade se ye mbeda na di embo ho da ro nkyerɛ mu also the mystery of the familiar spirit and the wizard a hintasem a ewo ahohom bia omo abusua mu because according to Rabboni scientific research into spiritopathibus by the Rabboni spiritual research and divine medical laboratory ya komu ahwehwe ayempensempensem mu afi beye se 20 years no Nyankopon de sa dum ye etutu ahombone sayare eyanwade according to nkrofo eba ne niam ye hwe mu no obehwe bribia obi obeba ne yare efiebusuam senye ne mame ne papa ne busu ni nua abontin no tumi nyew na nsa na abontin no beyew na ewo ne obi anabusua no de wo akoma no enti ye hwe mu no ye hu se ampa onyame asebo ka wo Exodus 22:18 or say thou shalt not suffer a witch to live o mega se papa de bia o ka beisam enye sa because wa maye ahombo ne sutumi what you say yen tutu om yen sayare yen yanwade ena hanso Rabboni spiritual research and divine medical laboratory no eye sunsumu ayaresa ade wako hospital physical enika nso wako wachi waya wabre o how obre amane petuwo kwadanda yare dom nyama koso a enye onipa brabo no eno na odi ba Yesu Kristo ho a oba ha wa ba Yesu Kristo enyame say Yesu Kristo do kai say mommra me nchen mo amuso nesua na mokomribu enti Leviticus 20:27 also a man or a woman also that has a familiar spirit, that's the wizard, shall surely be put to death. They shall stone them with stones, and their blood shall be upon them. And conform bebreba nyina yare a wo muso o hawa bebre sel esuom mankasa nyamechi akohu ate na medi hu adanse. Senya Yesu kai no Matthew 10:34-35. Also obai say or the enane eja na oba na ebusua no so betete wom tem or the second neba nyodo enya sunwe efi say brebi ikoso ebusua num enti enuanu ne adofo nia house say waware onya brebi o sikasem wajumasem okunu obribi aye basa no eye ebusua mu ena efi enti say ne be kire mu the activities of this what familiar spirits and the wizard onyame nshran sabre uyare how bribi chiruso so wajuma say aye bribi basa onti ase unhu ne ekoso Rabboni spiritual research and divine medical laboratory also you may know the truth and the truth shall set you free onyankopon kuto the truth is Jesus Christ. It is only Jesus Christ who will set you free enti ye shemu sebria yerebo Yesu Kristo hu dawro say Yesu Kristo ba ene betuma je ofi o how obre amane o yarewa dawoso say ne wako John 1 John 3:8 o say nya oye bone ne fi obonsam ne mfiti so oye bone eyinti no Nyankopon ba no bai say obesei obonsam njuma entino activities of the familiar spirits nya eye ni ejuma sa hohomboni na wotete ebusuanum when we talk of familiar spirit eye hohom bia oti ebusuanum eye ebusuani ne tumi na hoden ofa onipasu ena odi ye adwuma ofa obasu oba no wo frɛ ne dade obayifo na ofa obema so frɛ oberma bonsam na oberma bonsam no ye be kyerɛ mu sa hohom no dwuma odi nipa na oti wo mo so eye no obehu obi wo ho na dwuma nyina ayebasa o start so sidan ni nyama nyina ayebasa eye ebusuani tumi eye den onu edikan ehun usebre ohun usebre brebia oba beye biara so bi na be ware so bi abebo oti abebo kokoko peso to tinsa brebiara obeye biara ye ba nyemu ye ba wo sa tumi no ewo ho eno ne familiar spirit sa familiar spirit enyo Nyankopon honhom
na mom eya body a oye honhom na offer onipa so de ye adwuma enti na sabri ye pese ye nkyere wo mu e say Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory no sunsum dwuma ne ye ahonhom hu ade a ye mfa ye ni wa ye de ehu enti no one sa spiritual familiar spirit no onya ba ebusuanim ana ebusuanim nso ansa ne ye wo the first thing say obey ma spiritual marriage no ne the spiritual marriage e ba no obedi kan agware wo ana oware wa onipa na otinimu no tumi na odi amasa onipa na otimu no say bia na ye owo obema owo no so aware wo e bia na ye okisi o kyerebe agiramoa apotro okraman saa tumi no be ware wo honhom no be ware wo efe owia osande wo koma ahonhom foforo enti no unya ware a osankyere uyede oyere osankyere ukunu osankyere uma ochichire unyama nyina owia wasande wachire wo kra ochire wo kra wachichire wadwene na okuma onya chichire wadwene na okuma efe obechange wo destiny o sebre na efe obechange wo establishment adwuma onyankopon de ma wo fi soro bai se fa beye honhom kokuru na ode ma na onyametumi na ode bobro se fa beye de pa no sa familiar spirit no ba be sesa no osesa ni wi a efe is going to have a dominion of your property onya sesa wo sebre wo adwuma ode ba asase so wi a efe biribia owo bia no ono befa odan oka o adwuma obiribiara obefa ofa wi a wafa ukunu ofa ukunu wi a wafa oyere ofa oyere wi a wafa wo ma. This is the works of the works and activities of the familiar spirit and the wizard ewa busuanum say the waturo wo Job 5:6 o say musu emfifem o how emfifutumem na ye wo onipa to mu say jampandru enti sa familiar spirit no o yanyemu no wo ho na wo beto no enti ono onyafa wa adwuma obiribi awie a onim ne osaye then it began to possess you possess ni say wo wafa say nedia offer say nedia awie a then he begin to what obsess ni say obepe kwan obede obobowura o no bowura wa nia open no na ode wo ye de eye na onya bowura awie a then he began to what afflict ni obeto yare o how enungwase eka obre amane wo ye biribia wo wi ase eyeye na owi a osande trouble amane uti baby uti ufie kura amane asem tumi si wo baby na be kan obi koye ni biribi wo bone baby ko wi ade kura wo bobudu a wo na be kan obi koye ni biribi a wo na be kan that is called troubles and sana wounding onya trouble wi a no obe proud ni say or the ahohiahia yare a enya no aduro ubebre sa painful and debia when je 3 minutes if you are sorry them when je asa o ti sorry them o ti yes o baby a wo biara when je ho painfulness or brankuto and said o wia wa wia na wa eden wa destroy na wa kumu sana familiar spirit no ete entine sadia erade abobọ so ye beyi no 111 ya kirekire mu entine wo sa tebianimu a bomodin tumrekra Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory we use the spirit of the Lord to divine as Jesus said seek ye may find it hwehwe na obehu sana Jesus kai hwehwe na obehu enti ye machine sa yekuta ni na aye spirit enti uba Rabbonia ye dika hwehwe yareko de kodia eyew de baby efie bai say ye den yo ye hwehwe wi a ye bepe anu aduro ye pa anu aduro wi a na fe ye bepe nkwaje ya den ama enti se biribi hawo baby obi afa kabra nsawam udu nsawam fa taxi se oko owureku Boga Coastal Liberty Coastal anase otoase udu nsawam fa ka se oko otoase no udu otoase obisa the Kingdom of God school ni asore no ubeba ho obetu yen na ye number ni 0278977215 0278977215 and 0208599576 yeko akodin kratoaba onyame ka mo e Yesu dim amen.
Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. A spiritual hospital and kasa. Yeah, according to Rabboni Spiritual Research, they will say, yeah, be brave. I sum and no call doctor to doctor, hospital to hospital, over Kasa, this can I there. As I hear you, the two on the coupon to Kasa, and the ball and pie, Mania, Ubayari, according to the spiritual world, you know, Onyamia Mayako, Yati, Yenim, and the Yaka Wasem no say, witchcraft power is a very dangerous. You, Omanfo, Rabboni Spiritual Hospital, and Mahabamu, Yami to me, and that's so Rabboni Spiritual Hospital was 0208 599576 and 0278 977215. At Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, we stand for spiritual protection, healing, blessing, and total destiny restoration. Order for Rabboni Spiritual and Healing Center. Wakantanka TV so yawada na jubia. Bra nondu abodi kosi nondu mpemu. Yo, and then when I do for Sabri, the most somewhat tremor, Yakoji Kratuaba. Say, Juma program Yadibano offend the world without end. The world without end is to convert the wicked, relieve the sick, give peace to the dying, and to remove all hindrances to the advancement of the truth, that the honor of God and our own welfare may be promoted. Nia Okasanensuya, his minister of Christ, and the dispenser of the mystery of the kingdom of God, as it is written, Prophet Dr. Abednego, you may know the truth, and the truth shall set you free. In God we trust. Now, the problem, the cause and the problems of this world concerning man, onipa abebrese abraba oboni na ye. From the mystery of the familiar spirits and the wizards. And ahunhuma wo fie a wo benyen a wo yen tumu wo yen metumu ye be wo benyem ye awo no na sa tumi no sa ahunhum no oyo nipa obato ye hunhum a otebusu enum na obeye adwuma ofa onipa so enti ofa oba so a oba ne de oba hunhum no fade so de adwuma no wo fre no beifo e no be man so a sa hunhum familiar spirit ne fade so ye adwuma no wo fre no oberma bonsam ene wo chechiro mu no enti se say no sa honhom no enya fawa ana wo wutu ebusu no be no we dika ware o the first thing o ware o enti ebesua ne ema the spiritual marriage obeda on ware ye na no obeda obi no ba beda sa to me no one wonya wutu hope wa ware o ware wa o sande wo koma ne nkrofo insuo obotan mwa abodi bia otume de wo ma wo mamu atanu nyina the cause of this guy familiar spirits no na familiar spirits no onya fa warewa one hwe ye obebra nsa na obeware two o ware nso a onya sika o ware a wadwuma sei o ware a enti wo oba no obema bebeba so ware o so obema ne ba ho no ware o na one hwe sa spiritual marriage na one obema na adwuma besa ana obema no bewu ntem na no ma me bi bai o Togo wa ware awo ma 5 esunobia akwada bia ne papa enti we cheche no bi chen so mra Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory the Kingdom of God Ministry ye bom pai be sra rade hifa de fi ampa osoro asase rade nya so tumfo onya kupot asfo kasa efo ye be chibusum na also friend sakpata river also Togo denti osa abofra na ababa no eye ono ne yire enti obema bia obeware no one ne nyima obekumu ono ba ne nyima obekumu na wakumu mema 5 last one no papa no kodware ofi adware hoba ene ohun se obi tintintin jira gate na no eno ano oja ne bucket ni nyama go sam enye sanka papa no we mami bosu mu omukro no mu wo frɛ no sakpata o papa fie ekire ho ne osayampa na na obeware na eche se spiritual marriage no this kind of what a familiar spirit no entini so oba ne so a so ba ba fon oware o owi o sande wa mabosum no say your one etini mo ma owo no so ne wo beda abo biara otubeton obiribia enti wa ware sem enkrofo ware sem anye papa enkrofo ware sem aye basabasa obema bi shekawa o se ne yire kawa wie no woguso ye aduane na kawa ne ye de efito ayira kawana yira by 2-3 years efeda ko wo fufu obeka kawana she fufu num
ye behwe no sa familiar spirit no na che say o ma ne sign na che say aware na okoi no sa spirit no ye de ompe efe sa spirit no familiar spirit no otumi kire o mba dodo obewu ebi obewu baako obewu mienu ana obewu miensa owu baako mienu miensa onwu biom aware na se so ti aware na se so ba no ujai ana obema no ujai enti obewu we osuma ware 3 ma ware 4 hwes familiar spirit opo umpo ebuso bia ewom oba na chi obema na chi mo anhwehwe obeware ontumi nwo ba wo ba onye sika oba no so onye sika onya ba ena oba no so ye djuma enyeye oba bi wo ho na no ebi sei ni fie for familiar spirit ni say watra ware na se 2 years ompon aware so ye ware ma ye pon ana ompon no nja ware no mra fie enti ni pefo bu be sa pega watra ga so we so bete kru bete we la we belbanyam bom pikin na pa ni say okwa ware na ye ya de brefie ni nyina gira sa familiar spirit na o ma spiritual marriage enti spiritual marriage umpo ewo wobusuam ewo ho enti nkofo bebre wo nya kunu na esese okwa sori ni ma ebirum sori a okwa sori a okodenti na okopekunu oya ye fro wi a aware na emma onim ebia na familiar spirit ya ma omienu nkwada mienu na nkwada miensa oso wakoyi mienu onim say familiar spirit na ama nkwada mienu pe ana miensa wakoyi mienu ebeda wo wawo no etwa wakoyi nkwada no miensa ebia na ya ma 4 wakoyi miensa akaba akope o hospital say wo koma ba bia wo be ma obia enye papa wo di obi ba ma wa enye papa doctor bia obema oba say koma ide obema hu so spermatozoa biara me pese be kan kire o sa na Awurade say o de obonsamba ahunfi ahunboni eno be wura emfa yire nko ba bia bra Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory na obo hu so Onyankopon wo ho Onyankopon bi wo Israel bebre wo ho a sa familiar spirit wo yi na awode etumi yetumi ni de akoma nso ye de akoma bosom ye de akoma tumi bi a obehwe so ento bo se waware sem fimira o start se obobra onya ware onya nya girlfriend pe wo se wabra bo wadwuma nyina ai de asai ai basa o do ware se gba you see changes in your life efe wadwuma o master o boss cry bi no mpewa se because of that marriage because obana ware no obema no be ware no or spiritual marriage ewe busuanu ma that spirit that is controlling them called familiar spirit or wizard eye onipa so na satumi nam ena odi hawo abusuanu odi dominate wom odi hyewom so ento ko ware wan hwe ya wa ware obi yere wa ware obi kunu enti bebre nim akoto aware so aware na or spiritual marriage no na je say nipa no wokuru ansa nipa ye wo no to o yere ansa enti wa obako fa so oba no wa obako fa so oba man wa ko fa obi yere opo umpo nya ye hu nya yate na ye di hu dade adanse enti ye ka spiritual marriage the spiritual marriage is from the beginning of the world aye abodi ashase enti sa to me nyina wo ho ansana yebe yeden yebe wu na wo wu no sa to me no so e control o ewabusuanum ansana yewu na onim wa onware ne so ye ma onware no obema wa ye adwuma na wo de wa adwuma ahwe onkrofo sister no mo onua no brother no wo fa no mo mba enti sa de ne nyina enyo Nyankopon hwehwei enti na me se tumrika bra Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory na obehu se Onyankopon bi wo Israel na me pa chao ohia Raboni Research and Divine Medical Laboratory bra oto ensawam ene oto ase ye normal ne 0278977215 0278977215 ene normal no ba ko 0208599576 se uti ho oni kunu oni yire obribia ye basa bra ye ko jinkraba nyameka mu ho o Yesu dim amen ye ko tonkraba bye. Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. A spiritual hospital and kasa. Yeah, according to Raboni Spiritual Research, they will say, yeah, be brave.
ɛyɛ sunsum ɛno no bɛkɔ doctor to doctor hospital wobɛbɔ kasa ne sika na yɛ asa yɛyɛ deɛ Awurade tum Onyankopɔn tumi ankasa ɛna bɔ mpae ma neɛ yɛ a wobɛyare ɛhwehwɛ ne nyinaa neɛ hu according to the spiritual world no a Onyame ama yɛkɔ ho yɛate yɛnim ɛna yɛka ho asɛm no sɛ witchcraft power is a very dangerous yo ɔmanfoɔ Raboni spiritual hospital ɛma aba mu Nyame tumi no ɛda so ɛyɛ du Raboni Spiritual Hospital 0208 599576 and 0278 977215. At Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, we stand for spiritual protection, healing, blessing, and total destiny restoration. Odofo Raboni Spiritual and Healing Center Wakantanka TV so yawada na jubia bra nondu abodi kosi nondu mpemu. Yada wasi yakwaba se mwatwe se yakoje ankrato naba sabri yada so familiar spirit a long process a long teachings entino Niamote his minister of Christ Prophet Dr. Abednego the dispenser of the mystery of the kingdom of God as it is written you may know the truth and the truth shall set you free. Yewo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory and the machine yedesho friend what Raboni Scientific Research into Spiritopatibus abodi pense mu a yede akohunhumu na yabe hu ne ehaw abusua wose musum fifam ohaw mfifutuam yewo nipa tumu ento nipa ne shebre na brabo nyina gina sa familiar spirit abusua kontonchi tumi hunhumu a edinya edi nkofo nya wa abusua bia mu enti na so fie bia mensa wom na the second part yesanto aso ne say capture your soul sa wonya wo to abusua ni mu a sa familiar spirit no onya waru wi a nye to so ne say obeche wo kra na obi ka che say oni kra anasa sorbi ni nam na wo so kra ni ho a fa nsa ko wachi na sumba obi sa wo se hweme nsamoja na so nipa ni kra anka Yesu wi no okwa asamado den no ni kwa asamado le bese bi hum kire wo say onipa wo kra onipa wo honhom wo okra wo nipadua entini za bonsamfo na eye familiar spirit abehima ebonsam no wonya ware wi a na wobechi wo kra wo chi wo kra na nia wo pe no na wo de okra na ye den eye na onipa beka se ye den na wo se oda osodai obesodai na unam baabi entini one obi okuta tumi biara otumi frew abura unsore ye okra ne mpie ye okra no yama no kwan se wo nipadua ne da pe okra no onye den onsore nko onante onko hwe ne ekoso wo sunsum fam na ombebo onamdua no amane ena obi okuta tumi no okra no oko onkoyo otumi chiren otumi friend otumi sumano otumi manajuma ye na sa familiar spirit no onya chire okra na efe obesuma okra no ade bi wo ho a we call it senior ye wo computer abofo frame bi computer any your monitor se program no or the program ni se computer ni mo a na computer no ubo computer na ne wo computer no ene ba monitor ne so enti se wo chi okra na ade bi a wo de be wura okra no eno ene be ba wani so aba wadwe mu na wo de wo nipadua ne ye de ekoye enti wonya so okra ni mo a wo mo control okra enti ade sa nyati biara ubeda oda okra ne be pie ekohwe niama se ne Onyankopɔn ahyesa ato ho no na wa adechi a wo de abewura onipadua num enti no sa obi okuta sa familiar spirit no by for busufu duefo no owo busu no a ono so bai no obetoa so se we ni ho a obekwa na de agya enti yade a wo de agya sa akopem se wiase wi beba enti umpo ewabusu anim enti uti hon okra na okra no sa bonsamfo no wo che okra na se wo de bribitwa ana wo de bribibo no nya wo be ye okra no eno ene beba wo nipadua no ho ebeba ebesi anajo so do ko jara okwa zo kambo na wa mba Raboni Spiritual Research ni ehu na wa asore no so ye asore a eye just asore trara wo hu hwe won te hwe ena wo mu so won kuto Onyankopɔn tumi ahode na wotume hu na wa je wo afi oha musu obre amane numa papa mame enuano ne adofo wotie na mo ahyehya ma okra bia ebeba so onyame be yi a kire no na de no edika asi
ɛna biribi a bɛsi wɔ ani kan so no esi wɔ honhom mu ɛnti no saa biri yɛbɛsɛ nkyerɛw sɛ onipa wɔ kra na ɔkra no saa sum atumfoɔ no otumi kyerɛ no ebinom deɛ wɔkyerɛ no wɔde akɔhyɛ kɛntɛn ase obi wɔde akɔhyɛ nsuom obi wɔde akɔhyɛ duam obi na wɔde akɔhyɛ popɔ mu ebi a wɔde akɔhyɛ baabi a wo kra no ɔtete we call them a wandering souls ɛnti no a wandering soul are being controlled dominated captured by the devils by the witches and the wizards to control your souls ɛnti no bebree wɔ hɔ a bosa kwara bi na so yɛ den oboa ne kra ne yi sɛ wonim sɛ woyi onipa kra nipa kra ebia ne sɛ woyi Nebukadnezar yo oyo onipa ɔno so na ɔte ase sɛ no Onyankopɔn soma abɔfo woyi ne saa no onipa wotumi ne kra na wɔde ne nenam ɛnti saa bere wo akwara bi na so yɛ den wasa ho yare enyeye woyɛ biribia wɔ adwuma sɛe wabrabɔ yɛ basa ɛntrase ma de ne nsayansa ma nyɛ procrastinated ɛyɛ amɛyɛ ɔsɔfo nanu ma ate nka ho na nanu bɛ me follow saa o follow na yɛ den sorry hwehwɛ na bɛhu bom ne bɛbio ɛntrase ma fofo nda ne kwai ɛnti saa bere yɛda so wɔ familiar spirit no aha onipa ɛyɛ busua japadeɛ ne odi adeɛ no ọkwa no de agya enti ne obedi ade no oba na watoaso wotoaso enti sɛ wo yare enye sɛ wo yare de dawo me say wo sɛ musum fifam futumam ye wo nipa to mu enti umpo nome no ohaw no sa familiar spirit e wo wabusuam e wo ba na chi e wo abodi biara ho a e control enti no duawu dua yare ahaban yare abodi bi atumi wu eyare eye saa familiar spirit ene di saa adwuma no eye tumi a ewo ho na Onyankopɔn kuto Yesu pɛ ene betuma agyew na no nkrofo bi bai ne nan yeyi efise daache ogusu bɔ ne homode wa start so sidan okɔ ne baabi a wo sidan na block ne be wine ne nan nyina ho no ma me bi bai ofia brochiri obeso nche so no no sidan ogusu te ho na ohwehwehwe dan na America ena sunsumu no wo yi block mienu ene wo de wura ne kra ne mu doctor akọ watching the whole hospital where obai no erade hu e na ohun se eye onu ankasa abo beka wa na efu ntumam e na wo yi block na eden efi ni mu enti sabri se na watro no o say Matthew 10:1 and when he has called unto him the 12 disciples he gave them power against unclean spirits to cast them out and to heal all manner of sicknesses and all manner of diseases. Enti Yesu say wa mane ene Jesu oba say ena be sore tia oba because ahonhom no wa mfa sunwe amafie ebusua mu enti no aboa bi beka wa oha be fi wa ebusua no mu ana obenya watamfo enti the familiar spirit no e wo family no mu e ebusua de otumi yi nipa nim otumi yi obi ho otumi yi obi anim otumi yi ene opa biara onyame nhyira mo onyame nka mo sabri yereko next program so you bet the activities of the familiar spirit and the wizard onyame nhyira mo e wo Yesu Kristo dinum amen.